Wie, adishimama, memwaho, mobiaha. Ye kaina, ni ebunne, na okeka bom, na de bika ho, na uti bi firi mu a, ene dai, fiada. Wachiri memene, dapa. Na dapa no, ade chi akwaside. Nti kwasiada bai, etiefo nhye no so. Kwasiada ye akwaside. Na ye wachira dapa yi, ansana no. Obini pa da sani bia ye bewo no saa wachira da no. Enka ne tetewo no. On ye friend dapa. Dapa no ne sei. Efia dapa, kwame dapa, ama dapa, yaw dapa, akwasi dapa. Saa nipa bia wote se ye fe no ebia nipa ebia akwasi dapa, ya dapa, ama dapa, opanyin kwa pa. Saa nkrofo ni nyina no tete ho. Ebadi nto a ye wo wachina dapa edi anim a ye kwasi de no. Ye ya hu siesie da no. Saa nipa no se ye wo no a ono ankasa edini dinam. Ode na bose nam na sabia mu sabia nyaado a onipa nko wunsa mampom yensa mfa ne bafie meda se o kira da pa kwasade ya kwaside enrada me yense adesua no ke ye betoa so sabi baabi a ne aduru baabi a ye nananom esuma no omu ne hyehyeye a omode tena asasi so boni bia ne mu hyehyeye boni bia wona hyehyeye na enrada esan se sabia mu sabia nyaado a asembi safo akobie asembi punu nti no na me be kyerɛkyerɛ boni bia enne sabi ho mra ene ho asotwe da horo ena asembi bebo mu ena sabi me power ma sabia mu sabia nyaado wo se ba bia de yie to de de to fi se bia se nya memene da kwa ne memena asem sabia mu sabia nyaado a onipa owinti no owu onya accident wu no owu oda no wansode owu ne mum ni nyina ye kan mawu okure yala ti na nura enam nsem bi ne amane bi ne ma bi a na ensem bi a na ekoso na mfata me de begurowura mu no nti na kesi tv na wutie ade hyeman etiefo nhye no nso na kesi tv na wutie o subscribe na o share na o ade na o de ma wunua wo kuma se tafo panko no ede hye kronkron na me ne mo kase na kese na mo tie mi na oya adie kese esuo kronkron ta no konfo na me ne mo kase na titi obi kire dwumadie nie ansa na no mama tiefo obi aso atese ansa na ebewie titi amane ani abakosam ne niam na nanom de gu akwa mu ni asetena no mo de tie meka ho abakosam ni adomanko asem no sunsumu ne hunamu asem no ye nwie ne yebesi nkonwa ye be ya titi obi kire titi obi kire no ye nwie kura no ye be akwankwa nuase ho ne ye be ba mu interview awon ti bi da questions a won hunu bi da na ye be ansan na wo hu sampa ewiase ye suna kura ena suna kura pa ena suna potokura ena suna kura kron na emom osrefo otamfo so osere wo se dia osea no osere no wachia na no osa wasa no wachia ne pa oto odwuma no watwe na no abia so enipa bia wotamfo se ope se wompe se bia mu se bia nya do nipa kura nyina do wa eyemusuo ebi be do ebi be taw na emom ma ono kura nya ono kura ma uyi nya uyi na ma uno enya uno meda se na kesi tv na mutie me nia subscribe na share eni eto aso na enrada emla ye bobo ne maso nyina fa esoma asetena nananum wo mu emra ebia ne da ho ye bone emra ne da ho no ye pemso ekoduru se nananum wo hemfo nananum wo na nkobia hene o ni chidom hene o ni benkum hene o ni fa hene o ni manre hene o wo ne hemfo ya sabe potoka sabe ye fa ne chemicals ya obo nchidom nananum wo ne chiame na sabi wona srafo ya na efe na sojafo nananum si daya sabi mu sabi anjo etese ye do obi akoto sel e wo ho na boni bia ene ho mrato nananum na bi ka ye court nananum na bi ka ye police station
ansana oman sabia mu sabia nyaado enema be sanka ye free gold coast ya ye ba Ghana sabia mu sabia nyaado a nananom de di ka ye court eda ho na bi sase court ne hene ede na enya court nananom di asem obi kofo oba e wo gwiram ana kofo obi wo gwiram a abo musuo no amane ya ebeye no yebeye sabia mu sabia nyaado akwankwa nu ase no mekire mu na mo mekire so obi kofo oba wo gwiram a oya amane ni nyina wie se pe sabia mu sabia nyaado obi a wafo oba wo gwiram wo te se wudini obi kodi ewu obi ho a ye sen no ye hye na konfo obi ho a ye sen na nimu no so asotwe na mekire mu no ye sen na nimu no so na obi ho so a ye hye na konfo sabia mu sabia nyaado na ya asem na ho efise nipa bi ofa tie ni ye ontekire mu ni ne onipa bi ofa oba owura mu no ye wudini obi an ho akwayire oba akofa no gwiram oba na ama no nkwaya ma na obedai obekuno enti obi fa oba owura mu a ena obi a watwe sika kum obi ama na wuo ne gina bre baako hwe nananum nyansa ne edibu man tie ni ye o hwe nananum nyansa ye bu akumfo na obi enso ti krom na no keka nsem konkonsadie na no na otimi di asem tu nipa so ema nipa nya amane ema nipa ko haw mu sa nipa ne ye bone ne sa no a obi ana no ka nsem na no beboa wo amwa ka wono atum na enu masotwe ya de bema wo obi ana no ka nsem no na no bebo no wano tokuro wano ye bone tokuro na sabia mu sabia nyaado a ne de akokoba asen wano o ko ana akoko no sudi wachi fia oh wo say ya mama unti bi da just na nakasi TV titi obi ka wo titi obi kire na akomko atuntwa ho akomko na atuhire udi nsekuro obi odi nsekuro no na nano keka nsem no ye bonu wanu tokuro ne ye de akokoba asen wano o kwa na akoko ne su fio saa kopim sa abo ne bewu owu a ye besa de bese wano saa adaduanan afi on kan nsem biem na se obi oho ne ye ne saa no surade no feliade mo ama no tisem kuruma mo keka nsem no enka ne tete wo no asotwe a ne ye de ma wo no tika kire bokro tika kire bo man tika kire ma ensem bebresi ema aboba tika kire ba akuya o etimi makuro o man nyina bo ama so ntokwa asisi nyina asem ba akopewo tika kire esai niema le sabusia hwena na nutiri mopo na sabia mu sabia nyaado a ukodi adanse kurumu na nipa na di adanse kurumu ye do ba na nanim onimu a ansa na no na ye bedi wasem no ni amu akantam enye court nsem a na okodo ne Bible so nsem de Quran so nsem be kanya kopon se no no atwa kontoponda obi akoto afiase no ya ma wo de bosom ba mi ansa na de di nse emra ye ka asem no a bosom no ye adwuma nipa ne timi hu amunum wa body no abua wa ten instant justice potoka sem no wanya watemwo e wo ho no a na enkane na nanu mutiri mu pone se onipa bia hwe ne bayiye tete ne bayiye se ne ba enkoye bone enya ne emfata enwu abusua no mfirifi se wo ye bone na se wonya asotwe e wo nananu mu animu a ugu abusua no ho fi abusua no obi biere no obeba abusua no mu awade da obi biere no abusua no wo ye oba so ye bema fi se nananu se okọ awade abisa enti obi obobla pa obu abla bo papa se de be ya se bia musabe nyaado onfanum biase ene dam ene nkekaye ema na busua no ensa abusua no record na sabia musabe nyaado akwala omana no tia panyina ye sonmu ni ayire no ye twanma ibi ye sira kakadoni ya tua no pon ma amene hunu nyansa man joso no ho wuti biase
na sabia nyaado woyɛ panyini na akɔkasa yɛse abɔfra sabia aboa no na no odidi ntwara asuo aboa na no wa odidi ntwara asuo na akɔkasa ma krom ɔno kotia okrom hene wo asɛm kɛseɛ da so akɔkasa tia okrom hene no uhunu wiase da so oba wiase uhunu wachi da ye bedwo wachire ngoma ne apa ayi wachire ngoma akire wo na de osua nyansa ye ne sabia nyaado okohunu bi atwaboa bi de wonsem fata no waso no krom hinu no wasopa no dinatam kansem okoka yeso ye blogger wo ye ho ahwan o dipagina tem o fan hoadi na nka wo sɛ no ho ano thank you sɛ wobetimi akɔkasa amletia sabia nyaado a kasa yentimi modini opem so yɛtete nipa yɛnya nipa kyerɛ bɔfra no kwai obia kwa okokodu limit on trial limit entoma mefra brisi o man no yewosumu yenyina yie enema ye mununran aye brisi basa uhunu ba fise ne panyini kro mu ne ho na akwara bu no kwara muade ye yie nipa te sa boa odwai kraman akokɔ ene entiti nipa akwara som no odi panyina atemu a wote ho a na sabia nyaado a na wo se afem enkane no a ye be pa wo kire woma ye de akyerew suwa ni kosua ye de akyerew kopem se obewu na wa hwa ade a wapiri ho tina nanam se atopretwa dwada le duru dwada no a ye gya kwaya mo akɔ ye ne obitim be gina wasuko no ma plaketekete abadoma wa so hine mu wa sopa no akwa ba de abesi ye nuano me asofo bi ebinom so kafra mesreka nye obi o asofo binom so ena obetesi esofo wo ya ade o principal osofo ya ade na nkrofo boy ensem chia ya to collection man ya budget so na sofo no odi atem sofo beto be gina bonten street him no first speaker si wo no man panyini wa sopa no de krom here wa sopa no o man mu mpanimfo wa sopa no obedi atem a sofo place him preach on ka praise the Lord place him and place him do be say afene say ka praise the Lord akwa ene dia bewie ono e say a man of God ebi enom na onyina wo kosumi ma sofu bia o kan okore obuade o fere ade o wontete o kasa o dwene ho me mo sofu bidin na nsem no o preach na me ka ho asem wasintimi yenya me nipenti na me kokasa tie me krom hene magimi ana mabodam ana o kantete ya ye de ma no ya tete nipa yenya nipa tie se anoma no na no wa odidi ntwale asuo na abofra obonwa na omo akyekide ento nipa okasa medamfo mind your speech hweyie e wo kasa em na no manfa santete ye enkane na ke be pa okire ngoma akyerewo bema okofo obire e be jo ayefre de jo ayefre ne do kwa himfia ye be chew nyansa ye be bo ka na sani pa no so ogu ne ho fi ye kasa ayefre a wonte ase bema no anayire no oba no obeka de a ope na de apeta oba no obegye se ope se wompe obetua krono gu ahodo obi kwa afuom na kom de no ena obi obowura obi afuom afuo no utu mu no baya de baya no ye kromfo ye kyewa ye betuma mo adomfu tambe se nwotwe afinim obedo obebu obehye obepam obedua obetwa amani pakro
na obi so ho ekom de na obowura afom tina meka se wo mu mienu eno nya koro no ebi fa no koro nya koro no etese sabio maka obi afom kom de me na nipa no wa aburo awose bibu aburo ni bi na ma soja wo fo no ho na ma toto aburo ni bi na ma we nipa le betomi a ontime mpa me kromfo ongu mani ase onka ma obi nti saa mle na bi twam no ekom ene ne de me ene mtwa bi wiye wawura obi afom amangusi na afom wati bi wadi watra ho no wadi na akọ baabi anka asi afom wati bi wadi na akọ baabi na emom no o fa aduaba no a wo so odi no ho afise kom na de wo wotam na de kofie na akoton wa na de kofie akọ wiai enya wo dia wahunu nanom nyansa so wahunu ya transonso ye wo bone ne papam krono no de enya krono uko obi afuom wotin kontomire obafie obemu amane na wo tinu ma so obeka oh esio champomire esio tanoi busuma sei we de mesremu a enya bone bi me kontomire asa ena mafa kwanse na matini paso mesi kontomire watinu o de bafie obafie na oba ufie obemu amane maami papai menu aba ma ofa me ofa ase me srewo me ko wafuom no we de na mafom kontomire no so ape me ko ti kontomire kakra oh enya hwe wan kan chere wo wia wanya amane efiri se amane a wanya no eya dem guase e de mu obusia na wonim nya ne na wiase atete apansam no enka ne na namutire mo pone se me wo ba me ma me bara kwan chere papa me kire no me tete no me nye no enti so obi di nsem hunu ne se o wa bonten na panyini bi ko hunu a asema kan se we de oni no osi antete ni ye oba okwa awareɛ wanfa suban papa nkwa de kan se oh we de woni no osi antete wiye ebi aka abusua no na wo ye saa de na wo ye bɔne di gu abusua no aso obi no be wole abusua no pa da enti mu a mo so de amano kate a wo timpanimfo atem mu krom hene krom hemfo krom mpanimfo ani ade no enka na tete wono a sabia mu sabenya do ke be pa wo kiri ngoma e di akyerew ye be tu ani kosua e di akyerew na duada no sabia mu sabenya do ya gya kwaye amoakọ ene na ma na no beba se atopre etwa duada atopre no ye ena yawdie ye be mu ye do be fa yaw mu ama hu nyansa na wu na akoba na ba wiase a o kasa akere pagini wo be hweyie o na nam tiri mopo na nanam wontete na nanam di suro shakwalem ya ma hunu jinabre kasa bi yanka enso ne asemu akoda beka panyini ntimi nka eba ne sei ni nyina afiri se yantete nipa enka ne akwala esu anadwo otem kaka eba akwa no waye din ene ka kire akwala se kaka eba onso be ka cho se kaka eba efiri se onuma de efe ne kaka ye kaka ya enka ne no kaka motobi ne de hunahuna nkwala ti akwala esu na pata no ane mpata na ehwe ne nya yi a kaka eba bo se akwa no waye din no diri ti abehye ne maame amoase ye ka wa amoase a omoto mu no ne do abehye wabehya boko no gya esu no yidi suro tete nipa ene suro ni ade nyina ni ho ni nyina enya hwe se ene ye nipa te se dwai ye nipa te se akokọ ye nipa te se abrechire nti abrechire no o principle free ebuomu a o si abonte a obi afuom ene okọwe ne niema na otieti aso bubuna se no efise ye nipa te se abrechire ya wi sene na abrechire akọ obi afuom no wakọwe banche no owi a wogiregyina so wo tieti aso bubuna se no na no so ye na no bro che poison sa ni ye nipa akwale din semone odin sem hunu maame ne to wo hwe no abahye bone no so ne ba no so ti akwala na di suban bone sa de anyini edi fra bontene wode bekọ ode frifi wode bekọ abonten na pampan twetwere dawo na se twetwere panyine so wonwane amofra de didi agoro obebo dan frifi obanya de frifie pampan twere dawo ya twetwere panyine na se wonwane a amofra de o didi agoro ya kaka pampan twere ye tuo
Timpanimfo se etuo mu osum enka ne tete wo no nanam nya ne wo enka nanam se tuo mu osum enti sa etuo aboba nim kura ne se panyini fatuo no no ore hwe oso a jajajajajai ne tuo mu osum no osuro ti akwala wo ha ne papa mpo tiatem ono de obaye de huna no osuro ne se panyina ntiatem no wa aman a enkwala ba fatuo no na ye de ne dada no bo se da ba bi na akwala na bo no ato atwene nti na mpanimfo se pampa ntwene atwene da ho ye twetwere panyini ne se wa nwane a ansuro na mofra didi agoro enti a kyerɛ o sɛ etuo se ye de kyerɛ wo panyini na wa ma ehu ama mu ama akwala ehu sɛ ya ade ehu a abafra ne de obehu na de next time akwala no obetwe de aboni nua e de akuno ti yensu ba mboni a ye de tete mofra no e na ama ne ma ye toroka ama ne ma ye basa aso ma meka nyamesam na meka kyerɛ wo no nye nyamesam so akofa Matthew 3:3 so Genesis wa yo meka nyamesam meka aduma nkomasam abakosam nananom frɛ ne ma ne nananom du anyum no okuaja e kasi okuaja o faja no asoja no ne ja ne de no atwa ho ahia wo bere no tuomfo kyerɛ begum kyerɛ nifa kyerɛ kwa ya wo so fa so kola akoto panyina bomu ase tia panyini so ne ma agye fa koja no enkane na ye frɛ no bomba ebi so frɛ latre meka toilet ti fi so akwala unu se panyini bi ba o de sebe utubiri kafra mentu obi anu mo oto o sore ama panyini no abekoti fi akwala hu se panyini so niema o dimirika akɔgye nhyira wo kyira no wakoto se akwala panyini bi firi tie fi so ba no woni ball na ni ba oba no asabe o bepa otokura o sore tie fi ni bi kura bi ebesa na egu na ho ye kyira buo ye kyerɛ odo ye kyerɛ nteteye entititi obi ka o ne tete so obi kyerɛ ene akwala otekam na panyini gina ho okoka watua ne sika muso ye nipa akwala sentie fi so tie fi na ye mana panyini gina ho fi se panyini sabe okotie fi gu no ho na wogya na gu no ho a eya nim guase de ka panyini wa panyini ho usa afa na wunyini ti panyini eche se wa panyini ho ti na panifo se panyini na obi nya bi da na nya abofra na nanom de bibia gu kwam obi ahunu na limit akwale kasa o kwa ya obefa kasa de afa ti panifo se aboa na no wa odidi ntware asuo na famwa so dem gina babia futu fly so for bit mi som o man panyini wo dinatem no ka no akotu bible was the bible say mo amoye we nyina ye nkwasiafo no akasa wo just what deep panyina tam so ye kwasia no no akawe owia no akotu bible bi jimi o se jimi for de na o the bible na be ye jimi e de panyina tam na wa bible na wodi echi no se sei o se di waja ene onani na onkwanna awale ewo asasi so o se di waja ene wona eni na onkwanna awale asasi so nka se di sofo ni sofo menka asese bi me mo sofo echi wo ana me ka ase bi eti asofo o ye nipa te se wa ene ye buasofo se ne ye kunu ye buasofo che ye papa ne ma me nom me sofo se me sofo se o sofo timi ene obi de hye kwaye oba ho ade na ne busuani ni ma me ne papa kro obi ani mu ne busuani bi ani mu hwe na o ye busuani e ba ne sai ene obi ko ne jam efiri here fa ne baaye ya mane kwaye no tie nkane no boni bia no e wole limit e wo ho asotwe akwala ukasa tie panyina ye be twama so mu pa dot twu chiri ma domle o ko twa domle pampre enfia bu wachiri nyina papai next time no ohunu panyina wo be twu ho wo be bo break na be hunu be gene bag akogya no so ati ase na nanom de bibia gu akwam 13 ene ense be kosu wiase no ohwa etai ohunu ti ohunu ne nan
nananum se boni bi abeye no obenya ho akatua wa asase so na wiye no okọ asama do a amoche eno wa asem ka yese bible se boni bi abeye bia no wote se oka mfum so kire no a waye no kwafo ene tiri ni so odom mfum so nyina be chewo na wati wa firi de antia nyina ho eno nti no obeyira obetuma akofa no ofa no a wa be bompaye na onyame ato afiri ho so wati ase enti bible no fan baby no ena ma boni bebri ni pagina so fi so odi boni didi o se masakra bo so mi so ye boni ana chewo me pa hontuma ti bosom hwe nyankopon mlansem so wo se bosom ye bonsam bosom se nya bone wo ya mechew papa ye nyame bone ye bonsam bosom se nya bone ene wo bible ne kuta o nyankopon so okiri bone na me a me de bosom dinim me nya bone fi se nya bone ya bosom be chime wo chime to aso bi ensam anka man sakra mewu efri se enkate pro ye ba ko se baduasa obi ti krom o di bone o kunkum nipa nese wokum nipa mpempem bosom ni gini firi ho ne nipa akatra ho a papa tinkate pro ye ba ko ese baduasa wo wi nkate na ba ko pro a de aka no wo be puru nyina to ogu na ahwem na yi pro ye firi mu a de aka no o wi a wo be tene de me di besia enhira nka nyankopon din be pese me ehunu enkane nananum si court wo ye bone e ma ne tra so a nananum si dai bi ho ye do kwa tra dai nim te se do akoto sel me ka asem ti nananum na ye sel dai no amana srafo awen bone bi wo ye na mfata wo boman ye betwa osu afiri kronim bone ni bi ni sai oye nyam brasem kamo jagu o twitwa kontopo akoduru ba bia mani pa wum na no suri pa wum o wa twese ka kum nipa no na nan bo twa wasu ye du afiri krom ho bone na so twe ni bi no umpe wo petokwa enu nti enkane ni bibia gala kwam pe wati ase nananum tufo ye kire okwa ya befa so ye ma hunu bekum no nifa ye ma hunu o limit da bia wo gina enti bone ni ho kasa bone ni ho a bone bia e wo ho no ade ani ho ni dini na bone ni wo ho no enipa suro bone no enti wo de bone na ye bone no ho mra e dia ma wo enti wo nkoye ani akotwe osu ni akokun ni ade wo kodi konkonsa foi kan kane no amo ama no keka nsem no ke de bone wa no tokuro ni ade akokoba aso ahyewa no no ano na akokọ no o ko nyina na osu fiao na nkola bo tutuo ni ade wachi inshira nka nyamedi metamase ye beto aso oduma nkoma ma de chepa chiene a wo kira da pa ekwai ba mu a ye beto aso kwese da kwese de ye bekwa aso ne yeso ye be kire mu a ba beduru mra Kristo sumba ye ene mu nhyehyeye amane ma dane ne dia ba be sia beduru wiase na wie ye ansana ya be ya kwankwa nuase na ne ma egu akwam no unti bi da jese na nakasi TV hwe na nakasi TV na wo so hwe fama onua mfama onua on fama akire ye mfa nko ba biara muni ho nkomo sabia nyaado wiase na nanom ese efisem ene aware enyantomago na esi ahata abontere so ye be kirem enkane ekwa na nanom fa so wale ye tubadini tama ye tubadini amane ayeye enete sei obi wu a ekwa na nanom fa so yeye maramfo onya ba bia ntie da opa akofa hwan oboa ontimida ene wonim se ye nuanom akonfo ne nkrofo bi me program am ye no mu tietie omo so de ye omo de ye program yes papa inshira ka nyame di medamase nyame moaye onye obi akoma so ade maye no mo ye ho ban onye mfiri ne mabone ho omo ye ntiase omo ye humobro omo ye do omo ye hunu sesebia mu sebia nyaado eso na kokko na sungodwai eso na kwala na so no panyini na akwada o kasa kire panyina hwe yie panyini ya ade na enya kura untimi di na tem enya atem die ye kire ya adwene oh asema na nan kan yi asema papa kan yi asema mini ya panyini kan yi enka mizu se ye ni sia ene be yiye enya se obegina ho obekasa de tia panyini nya sa na nan kire ye buade na wa muade a obebu dua sibira mu efri se omu ani ti bebreba omu dwan ache medase bye bye.